me mamu nyina adwo na asumasem bre na edu enu nti baabi obi bia wo a wo hweme no jiedwa na menso maba sani ada me ye no ya na me bɔ matrase na trase a me de bɔ mo ne se niema bebre etime toto onipa desani ewo na brabom ya na wonte ase ebi eye kachiri de bi a wo bɛbɔ a wohu sɛ ye ya eka no ebaaye eno pa ho a abayade etime to ye mpofiri mu ebeduru so obegye akwadaa ne nkwa ama wohu sɛ fede akwadaa no wasi enyinaso no na odwetire nyina ahye eno da nkyɛn ya abawuo nso time to ye mpofiri mu na de edi mu akotene koraa eye okunu ana oyiri wo eto ye mpofiri mu saa ne ema etutu ye nti na ye nananom nya asensi bi si hɔ sɛ asumasem adenti ya na niema bi asuma ye eno nso ne Adom TV yedwumadie asumasem no sanse pɛse fa saa akwan we so na niema asuma ye no yetimi firifiri bi so ebi ana de ye bɛka ho asem yi no na ebi ato pɛn enso bre to wo no wanhu ne ni atobre ebi ebewura mu no bi ade bɛka nse a mehu ya nka nanso menim sisa abre de ye bɛto aso akɔ sɛ de yesi afefro mi ye fra me nana ose twombrifa kwa ubukuru wa henene me na me bedi dwumadi anim ede amamo na sɛ de ye ne daa no edu sa abre ya na me kokoto nkra ma mo nso gye nkra no ontwe me to nkra ba ye bɛto aso Yo, abusuafo medam ase se monya me ho abotre na yakwa akoto nkra no magye nkra na ba asere mu amunim no yedu sa abere ya na yede enabuo no ene toa so awukuda aba ame ehu se akwaside no ya chemu mienu na awotwe beba no eye fofie eduru ho a meka ede akyere mo na sabere mo mamena ni onamansoro odikan owopoku ase na fe fise safuache eyelate mengel na ni nyina ne se papa bi a wone na yira ware na wokobo dua na dua no one frɛ ma me kotena mu bi sanse ya ne empese nipa bi bufu a wone bubo nua abasa na emu wone to wone bo ase eka ya ma eye kama sara nso na William Tay Company wono ye obi a ode electric nhomane ne kofie mu no ye adwuma na na no wapon kwada enum na ni nyina ne se ya na kwada ne bi wo ho a oni si na oni agya oni na enso otimi fa no ema ne baabi da no kire na adwuma se ye nua no betimi afa ono anamontu so a nka ya na ebeboa yen pa ya do wase sabre ya busuafo ye ba behwe sunsumu niema ye giri se ya na ekoso a ya na ye ntimi ehu a ye de Bible no na ebefa amaye yi enu nti ye ncha de a ye nya prophet Mensa a wono nso Bible no de one ne da one ne eto nsa ye bibia prophet afrin chapa afrin committee onana nyame beye ye na se ya badia na obi kan se ye eni panenhwe na anonso de opeso benye bibi ewura mu na ohwe na yemfa no se de wa ye no wa ye etomre bu wo hɔ a ya na enipa bi adwene ye won se ase de ya no beka no se woni humu yie sanse se de Bible pa wo kire se etimi esa honamani ene sunsun mu yade ya na ase ehwi ebinum aso ebinum so hɔ a won gidi enti ena yesi afefufuro mu anyem bia waso ye won kran ha ena kumase so wobetimi ede emfatu hu bia toto ho ami enya besa ahodo beye num ana de eboro sa akora kire se enipa na won wote bia bi mu na won fit bia no ana se won beto wo no wasesa won hyebra na won etena bia amaye yie ede ama wo se na obetimi aka no oh nana we de meda wase right na match hwefu bia ahwe ya free last year besi this year
nana yajo de wo kan de me de me tie me mayable nana say de wo hwe yin ti na ma me so mete oh mayable me de bible mu nsem ede buanipa ama nyoma koye ma wo ya wonyo ya lebi wo ha beba wo nchen ana na esunsun mu yale saa sunsun mu yale na disi ede bible mu nsem na de hele ene ye wo yale bi won so ana yale ankasa disi ede to aduro so nti me mesa me yes anyoma mienu ni na we de ye takrade obi akwatena abrochire saa so many years yale adokro na mo pension omo yi na abase yale na kutane ndi dibeko wuo se wakotena abrochire no wakotena abrochire no na yade ya ye no ama abrochire ye ntimi enya yade na no aduro ene yade na ba nti akwate se blafie bewu no mbehu me oboba na honhom die wo me ya honhom die ma wo mo ana me de ne tu aduro so nana me no ka se osan akọ na honhom die wo mu no eside na honhom die no ebaaye nana ekwan honhom die fa so de ba na ono ne die kra de onya ne daayem nso de bia ya ye ka obi ho obesom da na odidi daayem ebu obesom da na ya wone pane ebu obesom da na de ade abo ne daayem na mpanso na epie ni kan sa na ne de ne te but ne de na ya beyi ne to sa ya le ne de ma no nana nyame adom osan akọ ona ekọ ya buro ni bisa ne se enye wo ne yesi kowu na eda na sisi a hwan na ma wadu enfa na koye hu adu na ase Ghana ase obroni ni bisa ne se dinsi ni be na ye wadu na so ye sofo a wasan nim haban ka ho ase broni ni bie na no be 2 hours na nka na no ntumu eye ne wanwa san se de woni de aye ni nyina no na wonim se de aduru ho de ase ye wie du a wo bedu Ghana eni wu a wo be kana ni egusu awu ye baako nana yanhwa your friends Cape Coast obi omo de obi a wa hwensan so many years chese na nsonsa kana no peda na make se no ato wirem omo de na chinya bre na omo de ne ba me ho pepepa me show mo se o mo de mo nko ade chi amomla na me de ne tu aduro so me no ka se ekọ be 6 months ni ensakra bo no onwe sabie enti ono no na ye sunsum ana ase ye honam ene de na anye honam na ye sunsum ne ya to ne ye de sele sa ya to e de amano no ha na ato ne yem ti nti je wono mo nsa no o nana sika to ne zemu age so de we nsa nana ano den chese de na ekoso ablante na femu no animonyam ni pa ano den nti nana eno ana yekuta bible no mu nsam ana ye de ye ya na ye de yi sa de ni na afri nipa no so a ena me no kase nana wade no ho nana yenkwohwa ade ne ba o ne wo se abrochire di no oba ya ebesa ne yade ebinum so free ha ekwa abrochire si ekose ho de yade enso won be ya no na ye de owo ne asoa won ne won funu na aba eno no ya na hunu na won hu ne kwa so nti no kwa abrochire ko wu ya na dabi nana on se Ghana ha nipa bi wa adwen bi obutim se Ghana de wo yale a obewu I hospital ne friends herba for wa ha de omunim hwe wo yale a obewu mami nka se min kire obi wa abrochire sisi ya nana ya reject ne so onkonkowu amo otidem ono wa ka hwilim ontumi nkomma ontumi nsimfiri ne dan kra odem ene wa ba forma beye bibi wate hwilim nana nebu ono na hwe me wo ho na obo na busuani amane se wa hu sofo obi ogidi se okọ a na ho beto no nana maame ne ba ya medi onkrom ba na scan ho na medi nduro di ma ho so mfa nkoma na bla no wo beje di se na me no ka se ne bla no ya adwuma ne ho ato no aburoni amane date odi bewu aye sa 2018 yesi 2018 mu March tam odi bewu no because some treat na ama esi me mama ni panisisi o wadwuma mu oyo ono so ka kire buroni na ba nanum maame bi wa brochire me ye sure say kina ye Saturday amube no behwe ono so ya le so okọ hospital mtwe ne humoje nyina omo aya omo nya no odo me ana me de aduro free ha e de man na brochire papa me no ka se sade ni na omo yi na free so ama doctor bisan se eye den na wo ya le ne ko sisi ade na ye hu no wo ba check up anim biem ase omo je aduro free Ghana na bre no ka chance Ghana so nyoma ho pa ntia omo hwe Ghana ye enti wono nso na ye honamani anase na ye sunsum ko ya yes ono de na ye honamani yale
a wodi achinya enko eduro na mede ma na bibiduro na mede ma na eko so wodi bibiduro ma no afi de ahoto aba so ansana kumase asam de mintumi nka nana obi a wa yale so many years a wuhuna nana so bi ka chose sa nipa wi obenya nkwa awo njindi nana ni de na esunsumu yale oba ya mehu ye pe na ms Bible no chem say esunsumu yale ya to ama no ebekunu nti yemfa na si fam no yenje na nkwa na me ye wada na me ye me de Bible mu nsam de ye de yesam de ye ma no ewie na honhom ni finam de nipa bia ne to aduro so nana ogina ha na ye ka kire menti wunim nana me adanse enti aya no metwa gu me fon so o me twa to me fon so kina aba na ba ye wa no pam ma kire se wo na wa wie ye so nana emu stroke fo ye nka obi a wotie ya na dwe bia na o yale stroke na dwe so de kwa bro kire na ho beton hwe me sabi wa bro kire omo yale stroke me sabi wa bro kire metia sabi wa bro kire nyefe na wo bebo ketem de akọ nana enyefe di agro na yembla eya akra hayai na akra hayai omo di obi a beyie omo di nefia ayi ho na de ne baaye ya ye ho ya na omo de ne baaye nana beyie ya friend beyie o dale te say bibi nana me de me ye ho adwuma me de Bible mu nsam ye ho adwuma abituna na me ne oti he nana emba biem ohun sa nyoma ni na biem nti ye ka obi be ka se na Bible de nye ho manka Yesu a asem yi ni na ye de na mu de mo anya ho nimdi a mo de eye bibi ente sa Bible ni mu nsam no se de bia na me betena fidie so ameka ye obebi ahonhom mpe ye obebi ayedie wo ye obebi otumi ye kra otumi di edinya ye friend say etumi di nya yalesa na ye Bible kuro ya na me de ye hwehwemu wa hai anya Bible kuro ya na me de ye hwehwemu wa hai nti nana that is a Bible na enya adwuma eye enti wunuanom asofo ne won aka won nso de Bible no eye adwuma no so ehe na wona to sini ewo se de ma awuye emu meme de amete ha na meye no obi wo ha wato ase na de akọ eye de anya abosom sem na wo ye na ye hwa de bi se ya abosom san je ne nke free chete ye wo kan Yona etiba akọ nchichemu nson a ebra Yona yesoma ne ni we no so onko kan sempa no on se o ya asopra sa onko kofro shama bi na shama na okofo ye na shama na asochi ebo se koye nebre ya nke yetie mu urade agimi yo hiri baba wa mba yo ekoye na nke yetie mu omo hwe di no mo se mo ye nyina ye mo ano ne ye hwehwe ne a saa de no ewo no hunti ama saa problem na eba na mpa so omo ntina omo sable no mfra ni ntonto eye hwehwemu omo ye hwehwemu na ekoyi Yona eno mu yi ne tunso no ma ye fa da bonsu be me ne de ko ye no so enti ade bia che se ehwehwemu wo asofo ni bebrenim onim so anka na ntum na onsua o onsua ena ono ne de na kura no na onim but e Bible kura yanso ne ye de ye sa de no na che se kan hu se waka kire se Bible tumi hwehwe ni pabla bom Bible tumi hu se nipa awonwo awo a omo no Bible atumi a kire se low sperm count na mpa so mo de ko hospital ko check ya low sperm count dia kan hu se watouch ma na Bible tumi atumi ehu editati ehu se nipa na oyale no eye ni kidney ne liver na apro na ase na eha no enti na problem oyale sa na mpa so ye de ne ko hospital sa de tia kan hu se wo a wo bi a wo hwem ya wo yesofo a wo doubt no nimdie no wunni bi na watosini se uko na usua nti na awiase school kura ye nkonwie no nti hu masua ye nsua wie se metumi de Bible ahwehwe hu se wo yale nye sunsumu yale na emu ma yale ankasa de a ka hu se Bible no wo nwoma papa de ma ye na ye nim eye enti yen ya ye nim yi okwan ben ye befa so a ye behu se de wo wahu nana me no ti yakase me wasofo bebra bi mu start eba je Bible no me yema wo mo me church wo mo akwa mo so de start ba pie na enya pie ye ntia o so de start de ye hwemu bo amanfo no kra no o ka no kra ni kire nipa eye chezo be da nipa enti na de bia na mbetena fidie so meka cho se me ho de se nipa be yale ana odi how bi beba obewu me wo de ba na ade na ase ye wi me meka cho se ase ye wi
what the banny a catch us a walk, you bet to me, you bet to me, son, a dear. Okay. Na young share a biana, dear walking. A biana, you soon ya dear. A being so, na ye money. Na a dinner watch said a walking will be a wako a doctor who do a hodo, wa bre, wa fasun near me, wa femua, wa fenus in some so, wa femua, and your fade the abba ben and I say, the Edry dear, say Jama, Unyankropon one a pair so framing. So, at near must say at two beer, or ba, send a woman, send out in the casa, send out to us. Nana, minim ni pebia, send your wookaya, what the yalia back would ye chia manifie crawaton. Unishe. Oba ye pepe na meka chense manager. O yale na yale na enye sunsum yale as prof. Boa. Prof boa na ms yale no bible ne sinye sunsum yale na how. As a prof se mi minji wundi. Na me so pan ubeji medi. As minji wundi yale abebia mekobia yesi ya tumaduro. Baby si be ye ti asem o. Ebi si ya tumaduro baby si be ye. Chese nsem o mo ka do so eni ntikro na ma ton meja pade nyina de asa yale na enko no. Na me se o se wasem a wo kan na kire ama mahu se nimdie no nimdie wo fom. Je ntia me ka kire osan se. Ni o ka kire se ya to aduro no. Ye me ye hwe wa ma na ye. Aso o ye na me se na tesen. Ase ankosi hwe. Je o si be ye wa ma na ye. Ase me ye. Ekosi sen ase ankosi hwe. Nti asam na wo kan no se wankasa wo daada ho omo daada na wo so wudi akire me so yale na enye sunsumu yale yale me do betu aduro so menji utakukura me ka asa no se profo ye hwe na me se o me ye hwe aha na me de ne tu aduro so papa wo beje de se na wa na akoye nipa ba akwa che se o twi nipa blame te se de akwa te se de ma ye mi wa fa me se me ye ni nyame me de ne tu aduro so within 1 month papa na nkasa be bie na no ka chem se prof mona mo ye adwuma mona ye kanya me adwuma mona mo ye because asofo akese bi a mehuhu am TV so a makọ ho a me yale wantumi ankwa me ba wo kire me se eye yale no prof wa ma mehu se wo ye no krefo so hu enti obi ebe ewiase de wo yale a before obenya yale sa no wabele Ghana ha ye wade bi wa asofo no akonfo ho a na emmo enye dancer ohuhu onsela ma betina fidi we so akasa hwe se wo ye nipa na yale da mpa gbo ase na wunya 3 months na yale de etia na etia fili ho wo goguru bewu onu oni hu ontumi ensa wo yale enso be ka to so be sa minimo bi o yale stroke de ye de pa wabubu agu fom na sofo aka chense omunya yi ni firi ho obewu na omo de neti ho nti ha na obi hwe me aburochire no ase no mehu sofo bi fa no ko ho no ho beto kunu no ho beto no na oba me ho 2 weeks na wasale 2 weeks ne video me fun iso 2 weeks na wasale right enti oyo nipa wutie me na wo hwe me na dwi na yale ha obi wo dia kompa boase eye 1 month ese hu bibi 1 month wo hu bibi a ese ofili ho anye se wani beto no na wa chese wo da ye be ka chese momfa no ko hospital na ka hu se hospital na wo ko no eye nyoma mienu wo kwada ho wo firi ho ayedo ko hye mo akire wo ko ka ho asofo na aba no kura nim ohu hwe wasema eye beyi eye duabo oboa no kura na nkasa na kuma ase woni mo na omo yale asofo aka trom se eye duabo asofo aka trom se eye beyi akra ha bebre nti ono obeba ho no watoba ha say eye duabo ana eye beyi say no the akane sen ko beda fo anu wawu no ko no ba bi na obefa bible na obehwehwem na diabetes na ha nipa no obehwem na typhoid na typhoid da mo obi akoda empa bobia de bia okọ week bia okọ ofri hospital na de ne kompa bo sa 3 years na ho anto me ho no obaye me hwe na me so oyale na nye sunsumu yale o se prof wo ye hwe me se no kra na maka cha me fa ntu aduro so me de ne tu aduro so na ma me no so ya nipa ba akwa de bia otwe no mbleme so enti sofo konfo nipa ho nti na ye adwuma no ye ne yetu ehu asio se ye bebo nipa so wa ma no kredie amba nipa akwa mu a anytime bia no obeyeden obema nipa enya problem anana na obeje di se school for cry exams a
omutimi ba me che be he so me pass ana so mo pass metimi de Bible no hwe kire so wo be pass na mo munya de opesa so na obenya de wasu eduru na no nana makoma nim bebre nana ade a doctor betumi de ebi a 30 minutes ana 1 hour de aye no me metumi de within 3 seconds ana 4 seconds de aye okay eye mayenhwe obi wo hɔ a wo yoba wachini wo pawo wo kɔ ha yesi koto we no watoto obehwe a yenko besie na san esi ne dada mu no wasan fa ha no wafa sofuo we ha no wokɔ sunsum we ho ofiri ho a ene ma menkɔ obi a ɔno nso teten abama ho eno nso wonamu saa so won a won beba ya na eya wo say ye wo ba say ye obema eno nso say na Bible no kire nana eno no oba o dia o say bia menya ma ya wo adro sa menya wo nwo me pese me hu adekoro right nana menya fa Bible no say krim Bible no be kire be bia awo ni firi emba de enti awo nwo Bible no be kire nana on say me ka cho say me ma ya adwuma we me nim de me de start adwuma ma ya say de bia honhom ma nipa ho sofo se ye yiwa wo de akosha conforce ya tena wa wo de so nana frakadam eyentro awo se obi pa wo nche na awo no onwo anana metumi tam Bible na Bible no be yi no Bible no be ka no na bia na ukunu e na o problem no na se bre bi metiwa na wuma bi na ne kunu baaye ase awo ho ayede ama mo achima mo nya awo nwo me fa Bible na Bible no chem se ne kunu ne nwo o low sperm count me kan na papa na obonani a chem se manager me ha de me nya kataso mu amu aso me yi asem nanimu a kire wo mu yi enti na mo ba ha mo metua sa 100 Ghana for consultation se ye bedi agro wa ha me kan ya na sister na siniti aso no osu ase prof de enti a mesu nyina ne se endura manum agum yem ene mpaebo amakọ akom kira maye na se problem se free wo okwa na ni kunu start so pa oba na che o manim ni kunu ni bie na no akọ hospital ma ya kan kire no omo amde na ato ado so anyeye na mse na anyeye ma oba ne ntia se wo problem en nti mana nana ebi mu numundro ebi mu yese nyina nana ebi wa na wo ni free no na free ni kunu be ma no kwa check up wase me nko me de mawo nana won wase baako me hwehwe nyome ma papa bi se wa wo bae na me se ma me wa woda se dabi papa wa woda wo se dabi me fa baabo na me hwehwe ma papa ne yale o low sperm count nso wo so wa woda me se papa akwala na wa wo ne nya oba ase prof ya sure ase me se ai no kra na maka che ono me pa wo de so so udi mi che mo kwa blood test wo me ka na papa ne se me boa me sasema me ka onji ndi no mo ko hospital mo kwa na papa ne yale so hu nana enti wo ye oba na wutie mi a awo ne nyese bia wo si wunya ba wo nti na ba bia na odi uti wura o ebi won so na oba ne problem ni kuta oba ne na wona wudiem nana me mitime de Bible no hwehwe wa wudiem ahu se wa wode de kura nsuo tamu nti won so ye nipa wa kwa hospital da obo so kan na waka obi won so na wode na no kwan na mbie nti nsuo ni ntumi nko ni na Bible no be kire wo obi wa na fibroid ne da ne yem nti awo asam particular na nkasa nana ekuta ni oba ne bema awo asam na ye oba ne bema na enwo enye oba nko na enwo me de ba me de wo be ya awo na bema wo low sperm count na de ba me mekire wo me do betu aduro so manako wo ye oba nso na awo no ntumi a me do betu aduro so ma wawo yo abusuafo haye Adom TV na Asumasem na mo hwe no mafie mo no na sabre de enkomo no ye ka se ye di akire a asa ye nso ye nto ade mo ntwen me to ade abasese ya yo abusuafo medamase se mo anya me ho adaje makoto nkraba na Asumasem na mo hwe no mafie mo no na me ne Prophet Joseph Mensa na yeshia wo ha Angel Dominion Church and Odano na wo Asumasem eno sanso ewo kumase na eneye hwe Bible no adwuma pa otimi edeye esa yade hodo a sese no asofo bebere no asede afa woni tire ho a oni ntimi hu no naja ye nka ne kese na mu yebe koso amiamia no a ade nsem no bia ma wo no nso ahu se
aka bibi a eso no susua eka ho yeah prophet me enko ne say duabo yetimi bo bi dua ne wawu ne wasai ebi kura ebeba bedroom a eba obe tunanu mutuo aka say duabo na yegu nanu nsuo e kire so okwa no say na bible no ka fa duabo nana eduabo no on say meme de wa wani tua kumase de wo hopa duabo ho pa anya kumase nkwa ba kumase de wo hopa nana obi kwa ya ade ebo no dua no adi mirika aba prof ena me ni obi yia no na wabo mi dua mpese mi hu se dua na ebe adwuma na menya hwe na nya adwuma baka cho se tumuda ebe adwuma me se mame kokko hunu no ndane me eduabo nipa bebre na di duabo aba me nche obi okro de ne beba no wawu awie obetam bible na abehwe na eduabo obo se odinani abu nsuo bi obehwem na nya sansuo no ne mu na yensuo foforo ntumi hwa na ma cho se nsuo na wo susu se ye de abodua no enye nsuo no na ye de abodua na mu yensuo we na ye de abodua jisa okwa cheke ntina na eduabo de wo kan ande me wo ho akwan pa a mehwema wo mo obi bie na no bo odua na hu se enye dua na ye bebo nyina na enya nipa wo obu a ye bo dua enya no because na asem ya de obu on so na asem nya de ne ye de apemo no eno no ye dan benyaw enti bibi na wonte ase a ye bibo odua na wonte na ade ba kwa mepese amanfo te omo ho ase ne se eye duabo na wonte ase anye se ofiti ya na wotwa nkokọ se obi so obedane na ubetwa nkokọ baba bedu baby ye be kire the right way no na wawu awie sa ade chiade sei na ya le na ebo na ayekese na eko wani betina wa dan duanko oha na wunya ahoto wode beba ye ho na ye be kire the right way no wakoye no na aka akire so nti obi bo dua pe tutumrika bla behwe se dua no po ebenyan ebu oha na enya konfo bi akaka se ya bom dua ase ne kwaton kokọ na fashion app se ka ho na menda ne ma edua na bia na enyan so ho nti anini de ehia pa sana na obi so ho a wo ye adwuma na adwuma ne nkoya behwehwem ehwehwemu ni de sisi ano ehwehwemu efri bible mu enye na enye se me na makofa ba eya ehwehwemu fri tetetetete ewo bible mu ade bia obehwehwemu ansa na waye enye se wote dase abla no akoma akora so adwuma nkoya na wo de ba ye behu sinto ade pot ye ma bra wo bre no wo bre sa yetumi de bible yi hu kire wo no akwakoye no waye kama okay yo abusiafo ene ye tie nsam na emum ma memfa prophet number no entudwa ansa na yakọ bible na nkasa so ne number na edikan no eye 055 44 77 959 055 44 77 959 and the atusu mienu no so ye 050 460 4122 050 460 4122 afi ye ko bible no so awrabi prophet was so de ya na ohyase a wo didwa ye enam ehudwa edwa ne ko soro na se eka amere no ofa ne baabia enye yie no peso hu se so eye ne nkrabia ana se den na ama eka na mere no a otetetete a enko abusiafo bible no na yebusa no nti semaye din a na no nkyerɛ sɛ yɛnkasa o na emu no bible no na wɔdandan ne ho na wakasa ameyatie nia efiri mu a ebetimi aba nti okasa guso a ne dane a kokosi a de ebesi bia no na fe okamu ase nana me de mefa ma me ya ade ne de ma me ya ade ne de na adwuma pa ne dwadie ono na adwuma no na fe ade ne ka me na ma me problem na ya afemu no ono amfa na ni ntofom ade ne wo mu abusua nim ye enkoso ne ye den o na ade ne ye be ye na ye omo sa ba sa ade ne firo no ono ane ma me mu abusua nim na hante omo sa
nti ebe yie ne kuta omo se omo saa wo bre na wo bre nya ne ye pe kwan e be fa so e be twen asan okay nti den no ye be ye enu saa ne de gise na oni mi be hia okay okay Kratchin so de kwame not so ye abranti a no wo senior HS no sabe watwetwe ne ho saa no ntimi hu se eye sunsumu se ye dan yo nti wasra hwema no nana kwame de ne de eye bosom ne kuta ne saa ba saa bosom ne mfiri na busuam eye bosom bi na ewura no na enye se otwetwe ne ho nko a ayese enye life nka obisa no oda anadwo osan na obi da anadwo oda na osan na obi da oda ye mu anadwo oi enti chesa nya ntwetwe ne ho nko dabi ayo eye de otoso so de Richard na Richard enso se yesi afufufuro mu na wo pese ohu se afia yesi mu no den pa na wo ho ma no se ye nkunimdie se ye nkobeguo wo pese ohu Richard problem no Richard nkunimdie onafa enye this year yikra na e wona afa awanafa from 2017 to nkesa otumi kọ nanim pa ono ne dia nyamede yen so onye obi adwuma ono obeye onu an adwuma ne dia ne ye business ode ne ho hyemu obekọ nanim bebre safi we o ma nani kọ no ono aye ne business a obekọ nanim bebre a chenso obeye obi adwuma na almost wo challenges kakra sa de ni fi ono ne maame mu abusua ne mu di wo mo so bata de ne ye boso man kasa edi wo mo so twe wo mo san wa blabom beble okay eye de otoso nso wo so de kwaku mensa wo se onuanom ahyehye se won kwakọ ye nhyiamu e wo wona akuromu na so obisa se so okonhyiamu no bia ebe ya mano ana na se enye mano okay and Uraben saw the Frolins was say no what nkrata yes o mre interview e me ya adwuma bi wo airport na airport na wo akoye adwuma no what is so pani ba ko wo ho a ma na wo mu no wo ye dan ya ayodo achi ka fom into wo so person hu say so ebe ya ma no so obekọ adwu akoye adwuma no ana our friend is saying also the Frolins eja eye so betumi akoye adwuma na eye nanso ono na eso ohya no ho papa de e den a obebo so ande mia mahu ne anye fedi agoro but ono na eye se ohya no ho wa ohya no ho de ompe na besi yo we so the Mark Mensa was say eye na onya atenka bi senka adwuma a wo mu sesi akora no enka onya adwuma no na onko foforo mu na opesu ohu se na adwuma a wo mu no otena mu a ebe ya ma no anaase ogya akoye bibi foforo a ene ebe ya ma no amo friend saying ono nso de Mark Mensa Mark Mensa ono de adwuma na oye no de owo no won ono amu aya nyoma mienu ada se ogya adwuma we ya okoye ono an adwuma aye business na beboa no okay so sa kwawura obi adwuma mu dia wakọ na chi de owo no ti don't na de owo mu no
no mo sika no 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 ankasa nkobie na adwuma pepepe nana na dia nyame de ma no yo won a edisui Kobe na Emma won say won wo entertainment industry ni mu Ima na Kobe na won ebusa say so adwuma na won wo mu no so ebeye ama won ana say enye ma won entertainment industry na won wo mu no Kobe na Ima Nana, omo de ne de adwuma entertainment na omo wom sisi ana nana ebe chance omo tumi akomo anim wa blabo enen so nim se ebere ne ho manipa nti mo na omo wom sisi ana omo fa business nka omo adwuma omo ye asa okay yo abusuafo enyaya nanka ensem no wo so bebre na yebre no na ayebe se obi pewa ene obehu number ndie ma boso nana obi peme a Accra ha obehu me wa Asumasem Stadium Junction Jarvis Asumasem Stadium Junction odu a wonsa taxi rank bi o so ko Jarvis o ko prophet na wo Jarvis no Canada obeba na no ne ya okuada ene memenda ana metena so ha yehia okuada ene memenda ana nkokon so me wa Trado Salvation School ho ho na me wo ano so de ho ne de mehia kwasi ada bia yehia ye mehwa amanfo ho ana Kumasi etimetim Tabuom Bola Junction etimetim Tabuom Bola Junction na ho ne ye adwoada ne benada bia na mehia mehwe nkrofo ho no ntinana obi a ha obi a ha no se ye yade wo de ade bia wonti ase wa bla bomu no fa beta akwapa no kwafo Bible ne de behwe mayi ama nana wahu left and right enkonum aduro nsan ho sa afi wedi nyoma nkoye nti mikokumi ho dabi why wetwa long meet bibi na ha wonti na ma nyoma nkoye ma na ade ba kwa nse on se 31st ya manfo bebre na kwaye paibo ewurade suami afi wedi ma nyoma nkoye dabi otiwa sa ade ne wode ko 2016 ade start ye up to 2019 na ade ne nkoye de kan ho se bibi ewo me si me telephone number no so ana si so ba ko me telephone number no ye 055 44 77 959 055 44 77 959 and 0504 60 41 22 0504 60 41 22 Prophet Joseph Mensah yo makram beda ase say yenso ya to nsafrew na obae na me so me da ase obetimi apagya yo abusuafo ye de yedwumade na obawie na no se me kai mo se obu wo ho a na koko nso a asisi n'anim ni ade na Dr. Anna Neboama ewo saa koko nso a asisi w'anim ni ade enti wo ogiri se bi asisi w'anim ana ho ba bi no wo de friend wo number we so 024 351 0062 024 351 0062 ye abusuafo ya hye afenase obi anhwe ne ho so yie na monim se apuene ba bia anwoye sabre de bukuru ahene na pagya